Adumbrenie onyame te ase. Nyame hye bebre me dofo pa wo hwe me Nyankopon wani onyame nto so ma me no mompaye. De obo soro bo asase owotumi na dum ne nani onyam enye kese wo so. Awurade mo ho ban. No ma nani onyam enhyeren. Na nasem a ye de bre wo no enye adwuma wo mu. Yesu di mu. Amen. Me dofo Nyankopon adi onyam ento so. Me no ba be cha asem ketua bi e wo twura asem bi. Na wahu se onyame a wudi nachi no wo ye onyame no kwarefo. Genesis chapter number 12. For Bible na bi. Genesis chapter number 12 verse 1 to 3. The mpese me ma wote ase ne se nipa bibiri nam asase so o mo adwen ne se awurade apo wo. Nyame nka wo ho. Ena no obi ye na adwen se bi ono de onya duru anka obewu. Me nua me nko ho. But asase we so hu ade ba kwa mpese me ka che wo se ade bi ye ni wa nipa nya ama ne bo ato ne yamu da. And the more na ubenya wo ho no na wo problem so edoso. Enti ba bi a wo wadu bia no ayama wani enso ho na hu ne se senya nyame pese oye wo ano no. Tie me. Owura bia na ye friend Abraham. Na trasam se ebra no wo ne na eni na jafie no. Na nyame hira bi eda ho etwen no na so ono ana ode ne ho no na wonim se awurade pese wo hira no. Enti de koba ne se onyame nam ne tumi so ehia Abraham ka kire ne se Abraham me pese wo firi wajafie wabusuam eni ekura wo firi so na ma kire asase a wo bakwa kwatena so yanhwe niema miensa Abraham behwere. Number 1 wo firi ni papa fie. Number 2 obelusu na busuafo. 3 omanya wo firi. Enti niema miensa we ebe firi papa na abrabom na afi wakwakoye ahoho e wo man bi a wonim obi a wo so. Enti we kire se Abraham eko ni nyina no na oni obi a wo na so so odigidie etie Nyankopon na asem a ode ma no. Ewiase obi wo a wotefa akoro se onko akra na adwene se akra de hwan na mini no ho me kopɛ den wo ho. Tie me pa. Ade bi wo na se wampo niema bi anjai niema bi na wo ye wadwen se wo tena ho saa wani beti na wawu. Enti se me de ba aware mu a obi ni ba ma bi anante be ye 5 years ni ba ma ekura nsa eye kokukura onye na adwen se odi bi bekoko hu papa na wo mame. But enam se wo so no wadwen kira wo se saa ba ma we di e me ne tena wa hwe ya se mi jai na mi nya be ma papa nti na wusi ho. Ene obi o kro ni obi a wo miensa enan be ma ne de na so adane Roman don wo bom anopa awia ni anwumre na so na sem wo kan se nkwala ni nti na ni betu no na wadi aware achi ma aware akuno. Masama me pese me kan nyina ne se ade bi wo na se esi wo abrabo mu a enipa ese wo take decision ese wo tu anamon bi anamon na wutu no anamon no be ye yade ba se wo ye wadwen yi na wutu ni yi a ebia na edinhira e de aba wakwan mu. Ba tie me ebra Abraham ye na adwen yi se obekọ no edu ba bi enipa ye nye sutie Onyankopon fra Abraham ne nko a e na oka kire ne se wonko. But Abraham ebekọ no wasande ne wofase e kan ne ho. Tie ni yo ansa na Abraham bekọ no ne nko a bekọ no ode ne wofase kan ho nti o ma ne benya problem e wo na Abraham. Oba bi wo kra oni be mate na be ma ne ka cho so adwo ene de me ne obepie ne yakotena ba bia no nsa bo nso wafafo oba frɛ na danfo na danfo afrɛ na danfo bo hu ana afi o ma ba ye nipa miensa na so mo kotena se a wonu momo abisa pizza no na danfo no ebisa niema kese nti wani bete no na ba ma no bi kura na sika nhyɛ ne ho obehunu sɛ wo ye oba a wo sai sika na wagya wo ho me pa cho ade bi a wo ye biara wo botaye ne wo vision na Nyankopon de amawo anase dientie awurade afra o se ye n'adwuma no emfa bibia nkofrem se wo de ba nyame adwuma obi wo wa nyame afra na awie etwa se o ye nyame adwuma hye ne die no nyame no aka so me ho kyere me ese me to Lancaster dam ese me sifie kama ese me nya ne mapa obohu na wa mane afa ba bi
na afi wodi tumi bi abebata nyame ho de ye nyame adwuma no me pa ocho bebre masama mpesa meka nyina ne se wo a botaye bi si wani so no emfa bibi foforo emafura mu ema wade pa nyeden ense minua nyankopon hyira nyame adom ne tumi ento so ebere wuti asem yi ebere wuti saa futu sam yi mepesa wodi bi eyeden ebo wo bra na wodi bi tu hofo na hu se me sori anopa na mepesa me koye made a menkuto na mede madwen bekwa akwanam enipa bebre wo sori a wo mpanane enti nipa bi wo ho asam ka wonam dwam wonye na adwen se okoto mobile phone wonye na adwen se okoto ntoma wonye na adwen se obeto bibi wonam dwam wo a wo kɔ na obo se na ye paye ade otwam kakra na wasan nachi na wabegina ho no ato ade na obeto abafie no acha ye 3 days na wanu no sa na me kura ba sa na me to sa atare we na se wampane enipa bebre enam se omo sori a omo ntutu omo niema yie nti no ama enne niema bebre na ekoso won abrabo mu a wo hu ne a obeye medofo pa wutie me nyame bo hye da wo so ne se wono nyame frɛ wo no obehira wo nti na oka kira Abraham se wutumi ye sutie na ofiri wagya wo na fi a me wo nhira kase yeden ede ma wo menua wutie me nyame a wudi nachi no wamfrɛ wo so obegu wani mu ase obitumi tena asori dem awo ma na waka se matena ha che enti me kɔ konfo me kɔ malam ho se ne be ya menya moa obi atena asori dem mfihye bebre sika ma ne nsem enti ohun se yeyi loto number e wo TV so yeyi sika e wo TV so na wafa number na wadi akiri afi obehu ne se wakoto ohaw ne amane me paacho bebre yese anya hyenhye hina na yesika enti menua wutie me se wabrabo no niema bi nkoso e wo wabrabo mu na se wo so sika mu ahye o wadwuma na asɛ ya bomode se wobetwa ba nyame nipa bi o nyame tumi ene ngosa wo no so na sa nipa na atumi aboa wo ama wo so wadi yi menua a wo hwɛ me wo de fa number no kona na bi da wo so a wo ne ya wonya wo ho a wo ne me nkasa na me gidi se awurade be fa me so ama nsesa bi aba wa brabom hwɛ wana montuo ye efiso onyame a woyɛ nokwarefo no wamfra wo so obegu wani mu ase baby a opesa wo kɔ ne da bia onyame nhira ni wachi onyame nkasa nkyerɛ wo ebɛyɛ de na wate nyame ne me pa atwotie ni ye nipa bia wo sɔre a ɛne mienu na kasa kyerɛ yɛn baako yɛ the devil voice ɛna baako yɛ onyankopɔn ne adeɛ bi wo wo yɛ a ɛne bi tumi kasa kyerɛ wo sɛ gyae ɛna ɛne bi nso kasa kyerɛ wo sɛ kɔso na ɛna no pɛ anasa ne da yi baby a wo hwɛ me bia no de metumi aka kyerɛ wo no sɛ bɔmɔden sɛ wobedi nyame ne akyi na wayɛ nhira awurade nhira wo no nyɛ wo kɛseɛ no ma na dom ne tumi ento so baby a wokɔ bia me bɔ mpa ye ma wo sɛ onyame onye wo kɛseɛ ɛma adwendwen kun ɛma atete nsɛe wo efisi onyame ɔwɔ bɔhyɛ ne apam de ma wo asɛm ɔka kyerɛ Abraham sɛ saa Abraham wotie dia me nyankopɔn mbɛma wayɛ nhira tie ni o sɛ wotie me a mbɛma wayɛ nhira na ɛkyɛ sɛ number 1 wotie nyame ne a woyɛ nhira number 2 wɔse sɛ wotumi tu anamɔ na obi ɔbɛdom bia no me nyankopɔn mɛdom no na ɛkyɛ sɛ sɛ woyɛ wadwen sɛ wo ne nyame bɛ nante a awurade ko ntɔkwama number 3 wɔse Abraham ɛnam so ɛna wiase hina amama hina bɛyɛ kɛseɛ na ɛkyɛ sɛ wo na wo hwɛ me no wo a wo tie me no sɛ wo bere ho ase ɛhyɛ nyankopɔn ne tumi ɛne na hoɔden so a ɛnam so enipa foforo ebenya aduane adi nyame hyira na ɔnyɛ wo kɛseɛ me mpa ba me bɔ ne sɛ o ma yɛ nipa a nnome edi wachi but obɛyɛ nipa ehira ɛde bedi wachi nyame nka ho nipa bebree empɛsɛ o mbetie nyame ne de nyame bɛka no na ɔmo adane no enti sɛ ɔsɔre anopa na awurade de bibi to na akoma ho a ontu ho anam woni bɛte no na ɔde kɔnana ne ɔhaw ɛde aba na abrabom bidin ɛde prophet Elisha Joshua Memphis prophet 1 sɛ nyame yɛ adom na sɛ opɛ sɛ woni mi hyia me wɔtakwa ɛhɔ ɛna me yɛ asɔre yawada bia every Thursday me wɔtakwa na mom sɛ bibi kyerɛ so na opɛ sɛ obu adwumadie na wafrɛ me awurade bɛyɛ wo kɛseɛ mame no mmɔ mpaeɛ awurade tumi ɛne ne bambɔ ntɔw so awurade nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ asɛm a wati bɔ mpaeɛ sɛ awurade memma asɛm no mfiri wo akoma mu na wobɛyɛ asɛm no yɛfo nhyira ɛne aduonyam ɛnyɛ wo dea wɔ Jesus Christ din mu ɛna mebɔ mpaeɛ amen